Fitiasi or something, say or Sergeant Temper, the second, the whole scene and a twasso at the Amamo General. Only Fitiasi fellow. Enra isia nneɛma fa asantehene utumfoɔ sɛ ɔsɛe ade ma prɛmpɛ ɔtɔ na yɛka kwan a ɔfaa so a ɔpagya asanteman firi ne nteteɛ mu ɛsan ka asanteman bɔ mu bio yɛakyerɛ mu pefee sɛ ɛyɛ a na amanfoɔ ka confederacy no asanteman nyɛ confederacy federation because confederation no yɛ loose association of independent states ɛna yɛ deɛ nante saa yɛwɔ wura baako pɛ a obi antumi ntena baabi nhyehyɛ ne mmara nko ɛna ɛsan kyekyere mu sɛ 1935 asanteman nya ne sɛ afuru no yɛwura wantena hɔ kwa nti mema example sɛ yɛbɛsi University of Ghana Legon no na nka Broni ayɛ ne hyehyɛ so ba bɛsi suapɔn baako pɛ na ɔ British West Africa a no bɛsi no Ibadan nyame adaro makɔhwɛ school no pɛn University of Ibadan a ɛwɔ Ibadan makɔhwɛ hɔ na ɔyɛ so bɛsi na good coast for sɛ ɔmo si bi wɔ ha na Broni so oni sika ɔde bɛsi foforɔ nti asantehene ɛna ɛyɛ JB Dankwa ne ɔmo anomakɔ su saa abere ne ɛwɔ good coast ne de bɛto n'anim ɛna ɔne ne kuafoɔ ɛtena ase kan sɛ ɔmo nte asɛ na obiara ntua ɛyɛ 2 shillings ɛmfa ma aban na afei yɛmfa ntua nti sɛ sika no mboaboa no ɛbɛyɛ 50% of sika yɛde ba bɛsi Legon no na mkyerɛ mu sɛ ɛno nti na yɛwɔ hall wɔ Legon ɛfɛ no akuafo hall a yɛ skuafo no yɛkyerɛkyerɛ ho ka no akuafo hall a yɛdua koko ɛwɔ hall n'anim ɛde kyerɛ koko akuafo mu asanteman mu no contribution mo yɛde ma ɛyɛ University of Ghana yɛsi no na nora mekyerɛkyerɛ how our politics na ɔmo de undermine no nti wo sɛ nnɛ sɛ undermine asanteman council ne asantehene ɛwɔ politics mu a ɛhyɛ ase firi saa abere no hɔ na yɛpɛ sɛ yɛhwɛ nneɛma kakra a nana yɛɛ ne bi ɔn sɛ yɛwɔ suapɔn a yɛdi kan wɔ Kumasi ha sɛ yɛfrɛ no Kwame Nkrumah University of Science and Technology amanfoɔ yɛ mfonso ɔtwene sɛ saa school no mampanyin Kwame Nkrumah ne siɛ ɛnte saa school no ɛba 1952 Kwame Nkrumah edi kan bɛyɛ prime minister 1952 ɔba no yɛsi school no awia yɛte ano school no ba ɛhyɛ ase 1952 yɛhyɛ ase fa asuafo 1952 saa afei mu na Kwame Nkrumah ba nti na school no yɛsi hɔ ansa na Kwame Nkrumah ba bɛyɛ mampanyin ɔbɛyɛ mansoafo panyin ɛwɔ colonial time ɛna ɔbaa no so na ɔno no good coast na ɔwɔ na school no yɛsi hɔ a na ɛfrɛ Kumasi College of Technology nti na ɛwɔ hɔ dada ɔbɛyɛ bi kan ho ɛna ɔno ade ne din na ɛto so na emu na school no wɔ hɔ dada nyɛ Kwame Nkrumah na si KNUST ebio Sierra Leone ni bi si school bi ade ɛfrɛ no Ashanti Collegiate na Ashanti Collegiate no na ne botae ne sɛ ɔde bɛtete asantefoɔ ɛwɔ ɛyɛ secondary school mu na asantehene so ne n'ani gye ho nti asantehene ɛka sɛ ne ɔbɛ sponsor school no saa Ashanti Collegiate no ɛno na 1968 ɛsɛn school no din ɛbɛɛ no ɔsɛe Tiritwie secondary school na ɛwɔ Dechem so ɛyɛ baabi a Nana Boakye yɛadɔm ne fie no ɛwɔ no sɛ school no yɛfrɛ hɔ Sewanyako Girls Senior High School na Sierra Leone ne di kan si adeɛ no wɔ Asafo Mpatam hɔ baabi ansa na ɛsɛ ɔmo de ba ha na yɛfrɛ no school no Ashanti Collegiate na nana otumfoɔ asantehene ɛka so bɛboa school no ɔmo si school no 1938 nti wohwɛ ma asanteman mu ha no deɛ ɛm sɛ ɛno ne school akyɛ ebio asantehene Prempeh the second ɛne Presby ɛne Methodist asɔre no ɛka bɔ mu ɛna ɔmo si saa abere no school bi ananka ahyɛhyɛ na deɛ de ba yɛ Kwada so secondary school na akyire ɔyɛ sɛ yɛmfa nto ne wɔfa Prempeh na ɛfrɛ school no Prempeh College ayi nyinaa anim a ɔmo bɔ ɔmo mmɔden ɛfɛ adesua ne football ne nneɛma bebree mu no yɛ nyinaa anim saa school yi sɛ wɔto ani hwɛ Roman Hill a both yɛ ɔdan kakraka fɛfɛɛfɛ bi wɔ hɔ a mehu sɛ yɛasi bi wɔ Ghana baabiara for such purpose a yɛfrɛ no Prempeh Assembly Hall na nansa ano adwuma no baako no wohwɛ bi ma both sɛ sɛ woduru Kumasi KGT a yɛwɔ zoo ɛwɔ hɔnom a ɛno so eduru baabi na ɛno nkwa ne zoo a ɛwɔ Ghana nyinaa
nti saa zoo no so asase no a yɛde si hɔ maa no otumfoɔ prɛmpɛ ɔtɔ so mmienu adaroma ebio kɔpem sɛ Rawlings bɛyɛ mampanyin wɔ Ghana no na cultural center yɛ baako pɛ ɛno ane Asante Cultural Center no no Nana Prempeh ɛne Alantremanten a ɔwɔ sisi a ɔyɛ politics no ɔmo ka bɔ mu na ɔmo yɛ sɛ ɛwɔ sɛ ɔmo bɔ ɔmɔden na ɔmo yɛ biribi a ɛbɛ preserve Asante amammerɛ Rawlings abrɛ so no ɛna ɔyɛ sɛ yɛnyɛ no national ɛna ɔmo de ho te sɛ ne headquarters kɔ Nkran ɛna sɛ saa nneɛma no Nana Prempeh ebiom wohwɛ wɔ case bi wɔ hɔ nom a na ɛfa Seneja na Seneja no yes Seneja no ɔno na yɛ nipa a ɔtry sɛ nka ɔbɛfa sikadwa no ho nneɛma bi okay ɔtry sɛ ɔbɛfa sikadwa no ho nneɛma bi ɛde akɔ a ɔne ne nan fofoɔ bɛyɛ nipa num na ɔmo de ɛyɛ sɛ ɔmo sesa agudi ɛfa ho ɛma meka nnura sɛ Asante ahemfo ɛtena ase bu asɛm no ɔmo bu asɛm no dasbrɛ ma mpɔhen na ɛtena atwam ɛma etwa na su de ne kɔ Nigeria eduru baabi no ɔmo maka ne nyinaa kɔ ɔmo kra akyi ɛma ɛkɔka Seneja na nansa na ebetumi de n'aba na ɛwɔ sɛ ɛyɛ Ghana Parliament ɛbɛgye permission free no hɔ ɔpena so wie no ɛna ɔkɔ paase mmra ɛna ɔmo de ne ba na saa tam ɛyɛ akɔkora me yɛsɔ so benya graphic na no ɔmo ka sɛ ɔbɛba no nti yɛde ne bɛba no People's Daily Graphic as a friend Daily Graphic no ɛho report ɛde ba yɛ nie ɔno kwa ne kɔkae a ɔmo ne ba no ɔyɛ akɔkora so ansa na ɔwabɛ ɔno na epagya a ɛyɛ Asante free deɛ kɛbɛka sɛ traditional authority no mu de ba modern world ni mu nti nneɛma a ɔyɛ yɛ bi ne sɛ kɔpem sɛ ɔno bɛyɛ Asantehene nanka Asantehene no yɛnhyɛ dɛ ho ɔmo anim paa yɛntɛnhyɛ ɔmo in fact na ɔnsɛm ka kyerɛ sɛ mpo ɔno no ɔyɛ Asantehene no na emu ne din Prempeh the second no yɛka no Daily Graphic ma bo so tɛm ɔmo trɔm no otumfoɔ da Asantehene na yɛka otumfoɔ Asantehene nti ɔno ne ta ɔmo a asɛ nipa tumi hyɛ ase ehunu Asantehene sɛ ɔyɛ nipa a ɔtumi bɛn ne kakra kane no nanka o bɛn fi kese mu kra nanka yɛm hyehyɛ ɔno na ebie saa kwan ne to hɔ nom no ɔno so na ɛma yehu sɛ ɛwɔ sɛ ahensɛm ho nneɛma no yɛtwetwɛ to hɔ na ahenni ho hyehyɛ ne court proceedings ni na ɔmo twetwɛ to nti ɔno ne time sei no nsɛm a ɔmo di wɔ manhyia no dodoɔ naa no yɛtwerɛ gu apaawa so a egugu hɔ no ma amanfo bitumi nya bi ahwɛ sɛ ɔmo kɔ archives office hɔ ɛyɛ manhyia nim ha Institute of African Studies a general sum na yɛnkan ɛyɛ Seneja